anumrei ensam titira ebedi kaseburu makotene bi ene sei yede ba kopie mu awa santemantam kumase a araho sama abato DL kasebo pron so echirim sem ene trader bi atimi akwakotwi ediafa okada rada bi so ama ne kwa atimi afeninsem atoyemu hwa yede mu chiremu ebesomo anumrei a police for abonipa mienu tuo ewa abra mo ye omagenso omba kobokro no ewa antua kro manso kwanta eye kwantempon ne so na nsen nyasem kuma my God na mo wobehu a na student anase school ni wato de a short chire ni so wasibra manesa na Ghana for back beto odwase ne kedesi na high school no mo nso na se chire ni ba ko nso hwe course na akola ba ko bonso hwe mo kro no ena wote ano teacher ni ho fa na papa Ghana man penin akasa de afa ho sei ontena se ma school fo entatai akyerɛkyerɛfo asum ɛwɔ manyim not for akasa for marketia ho sane be ya akyerɛkyerɛfo nso ho betimi atɔ no matimi akyerade ye yɛde bɛsɛm ɔwie yi sɛndra da ɛyɛ kasoa new market dwadata no ɛgya too mu a na nya sem kuma na mekɛsɛ no ɛyɛ Crass Media Group wɔnom sɛ ntwɛni baako ne din ɛde Samuel Ato ɛbɔ no ho mɔden sɛ nka ɔkɔkɔbɔ amanneɛ ma Ghana fo ahu de ɛkɔ so a enka beto dwa kyerem sei odum gyadwuma yɛkuo ni ma no aba wamama ne ho ahyehye ne pa o ma sibram na nkasa yɛde mu kyeremu bɛsɛm mo Fanti Akwa South NDC eye mpanifo na abomodin ene eye Dwinase SDA Church for abomodin akabo mu asom na openipo no na oda amaga bites ano ne din ade Dr. Abed Asiedu Buadi edensem atogye ekyerem sei pempen so yɛdro yi de ohwa o my Ghana kwan ahoto a galamse de nipa fa so no emu akranti Ghana mampeni moa na galamse no yempa ho pomasibre ensem no pina ka ho na yese hunkonwa ede beso mu sei enumre no nsia ka hye odi ero ha ene nsia ekiripo enkron kasa fidie so adwuma kwadidi so yi ena eso yen asene menka fu Lumba supa emfa emma se wo pensuo ede adu dwuma na mpo se opese wontu no dodo ofengu shop na wonton enya so faso de a na ye Lumba supa ana wo so obomode ama wonsa etimi ekabi yede afa fidie mu aso no sokroje ye ede mani pedua na FDA nso agya atum se eye na so opene dodo eto abetimi afrem penny 0555 274 757 and 0577 475 343 Oko danso mane ne important ma madam abanya meche yeso distributor wo honom our adjacent Lumba Sport Apietus Lane freno ewo 0557 349 401 Mama Vic ewo Franco Sport M our adjacent Onyinaso Washing Bay freno ewo 0500 680 783 Bra Kwame ewo da command circle station Obanyadom Choba freno ewo 0244 094 793 Madam Edith Kusi ewo the Wenyo Opsi Central University friend ewo 0246 601 004 and 0266 400 215 Nana Satra ewo Pokwasi Oduma so satisfy water de Peno Ben Government School no friend ewo 0592 317 481 Auntie Emilia ewo Tema Community 4 Secondary Joint friend ewo 0540 423 201 and 0574 761 396. Akanka for yesen kunwa ebeso manumre no di ameje so wofa osi ade ye de wanf Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye pa ya de kasebo no enkyiremu ankasa ebesemo nansa na no me wofa se kokofu sewa osi di ye kasebo no eye de bade a Enya de ni bia sekutu sebam ye mwachigo sekutu sebam midian gogofu sewa sekutu sebam DL kasebo de hinta no no de pa hontoma DL News. Yamamo akwapa afitu mrekande shia yen ewo Facebook and afinsi YouTube na yemfa kasebo no echiremu emfa ensomum yensha kasebo na se FM free asante mantenum kumase na rahosem apa na oh my Ghana yabeka ya emfempim no ene edinumu
ɛyɛ afe baako a ɛbɛtete Ghana ɛbɛha yɛ pa bekunkum nipa wɔ manyimu a na no ɛdene pa ne senti ana no 31st etwam Ghana for modern akwa asɔre ahodo ɛkɔbɔ mpaye kɔda atwede ampanyankopɔn ase etu afe 2026 de hyankopɔn ase so man ho modern betumi ahwɛ yɛn so abɔ yɛn ho ban dan kwanhia ahodo a ɔman Ghana fa mu emfempem mienu ɛne edenu no mu no emfempem mienu ne edenu nsɛm de sanso hwɛ no ɔman yɛn hyia biu nanso kama akɔyɛ de sɛ emfempem mienu ɛne edenu no makoye no nunuya penny pa 2026 na banda in fact wakwa akomo pietu agyesende to eden pa na ni abere se krodom na ne nyina ne se obohura mu awa sante mantani mu na awrehosem na ese ne nyina ne se eye trader bia eno no esuso ya beans agyese ya muma se tam na onam kumasa sante mantani swami makru awa sante mantani na no na obi anka bia nhyem kwantempɔ na onam so no na nsen empenifo ahyase a wanom atutu kwan no so a wanom siesie nti contract guso ya adwuma wo so sa no mu kirem se ayade abiaye a na trailer nam no contract na atumi ama bonka bia beda ho no mu a ene ehye ne duru ho pe ebetumi akofam saa nti se wo ye obi na nam no wanhwe ne ye pe na je se ka bia atumi amuna to so a ha adwen ye pa na no nene trailer ba ko na oso eye so ya binsi bi nam ho no mu a eye okada rider wanya mfinhia be ya do no de kro ne dia metodwa onam ekwa no ho pe ehu se track na eba na so ene ma memfa nchen ha no muse na memfa track nchen na ja menkwe okwa kofa nchen ya chese odu bia ya eye trailer no etwa mu no na trailer no baby a yede ahoma sosum na yede katakata ne amaso no ehuku abrante na atwe no ede na akwhye kan ne tai na so no mekesei ba hwa ade fo chenzo mo te bibia je se ho te se bi obi a ya tutu wonu mi se bia na ye trailer na tai na pansa na sabi kobrane nipa ene tren ya fa no so a mana paisa no na de hia ehu de esi yi nada ede nsem eto de ye kase bwanim ena mu kyem se wo hwe trailer na akotwi ede afa okada wada no so na no registration number no eye GT 1963-13 ene timi akwafa eye okada wada so amekese ne nkwa etimi efri ne nsem ewo atoyem ho no mam na mna de hia gemre na wonom ede nsem eto de ye kase bwanim no mu kyerem se bia ya nkwanhye wesi ye ewa santemantemu swami makro no nkwanhye tasi wo pa enam sede ye contractor oyi ekwan eye nintino ama bonka kese babada kwan nchen a ahyenkafo ne breba papa eno kan hu bi na nam so ene ama nkwanhye tesa no etimi asien na de hye kirem se wo mo srada efamo made na mo nanya ha na mo nya ntentem fise kwantempon sede ya hye no ewudi ekoso ne nkwanhye ekoso no ano edene ye pam na mna asem se police made akwakofa emu no de kokopiem awo eye emukrabia mpanifo etimi akra abrante a enkwanhia etimi eto no eso na mna de hye gemre ede nsem to de ye kase bo anim nsem sei na omo echechire mu amna na da se no omo de ahoma bi be fa ha na omo twa kwan nim omo twa kwan omo anya won hwi bi na omo jaye de amna da ho sa aza simasi ansa na omo ba hwe de aye hu bi so enti se ka se ne ba na so omo di spirit ha o timi bom oboma timi to no kra de e fa ba bi so enti be se yeme se odu ha se no no slow down na motoru ansa na mchen na ayi no hoop na de e so na tado so motoru kra hu ase but e twini pa na ko de ko do ase di samna be so mo hwe no mbe na aha no se da ho kama because se ka se nyina efa ha sei ekwan sisa so ka se nyina fa na ma se be twam na wetukwan ni mu a se nye nto mo hwe no munye o meya hu bibi amna ne nye to me hwe no mbegusu because na ekota na amna bia na ha nto me hwe no megu amna no munye ne kama emaye eye trader walodu free obi kro so a kro no kwa wa nya de opene se nka obedu ana sebe obefa sa nkwanhia yi enso ye nyame pe no ye oduru makro junction no eho amna eye amna omo ye kwan ntino omo de high tension wo ya support the whole Ghana and as a support to Asante region. Abegu for more. Titembia, only Yamra, Omutimi Bakataso. Nanso we de asa adwumayefo no omoko break no omo mind amla no wado kakra ti trader ne duru no o slow down say ni tini be free ni tini kwan free mu no na ise moto no enso o de ade abesendi obi wo mako janse wo e ko tachiman na wo senka wo far left side or be far right side no so no na e ade aka na tomla no ti no moto no enso bo break ma en ade na e wo ho no omo de tapoli e de omo wo ya cheche no
so abrante na atade mu raba na ehu raba nde no onum so okọ no ba bi ti amanfo na tratiam say o matipom ada satai na apa na bibia sa ombehu ya na ye nipa raba no so apopo nti wo giran e ma odimirika call police station IMTTD aba station 4 a omoye charge office for so aba be bibia bofia kitai ansa no mutimi ayi body no omatimi ayi body na omode ko enti ye besre municipal panimfo transport and chief executive any panimfo a omohwe road so say amra na etuda ho no no de ombehwe say ebra no bla no bia no omoni beba ho no omode enete ebaba kata so na de asundue aba yesi afifoforo na de epene say yebeti sabi ewu eni a woti ye aya dehia wanom ewo asante mantem kumase suame makro ena wote say wanom echechirim ekwan hodo efa so a ene do yada trader etimi ekwakotwi dia frabante wa wenya mfinhia aduonu enson so a waje ne kra ede afri ne nsem na ba Facebook no so a DLFM 106.9 champion Taylor Dabenti ye di video sa hodo na gusu aba benya bi na wahwehwe kwantempon na adehye ka ho asem said the contractor no etutum ma emu abotokru pa cheseka ne duru ho no etom a utum seka no na enim na kofom na afro ansa na atumi apagya ne mu eno ne ka ho ma na mekese no eye trailer no ne nade ne bi atumi ahuku abamu a oyo kada rider wonya mfinhia duonu enson de kro ne nkwa atumi efe ne nsam ntisika afi we nso am say wo hyedade apieto na odenam Daddy Pieto Pan a few into the num because a bomb modern Pamu 2025 and near GD pass 2026 DNK. The hour for me who no. An imper kunkum, and Enquires said the Ashas Yabano. Your best rather, Ghana former yen free pa because a few wins to buy. You, yen trackers bonus. Yentwa Kasiabone Sona Ashanti South Regional Police Command Abomodia Timi SC Eya Adwimbia akonfote twama bi faye say yade on bebomodia kobokro no ewa nto akro man so eya nkwantankwantempo ne so a obomodia edi na adwuma efo bomodia ko honom etimi ekokyere wo mesan say eyade omunya ne ntie say ya akronfo ya bomodina aginanwura mu no mo fa adwen ne say ewo so bomodia no mkobokro no ewa nto akro man so nkwanta eya tempone so na police command HMA eyade an intelligence led operation for bomode nyantie ewo panima bosom ne de toso diasa baako se eyade akronobo ekoso wo mantem ho papa eno nam so ama response team no mbomode ade omokọ honom se ne ebeyom betimi akọcha akronfo no omokoye no muhu ni se yade anipa nan anacheso moye suspect a kronobo ekoso wo honom na yomo anomo hyase no muhu a police for ne pen omo bo modin atututu se ne ebeyom betimi adwane na police for se mahase de ne esu ebewie na emom mu ni pani bekode na mu widie mu na ebecho mu so hyase se omo tutututu ni bia e ka nipa mienu ba kudin eye Osmaro Mohammed Chanso anaya mpon adodo na efrene se na yaw na abro omudu eye bekwan municipal hospital no mo chese yade omato nananom ewo nsiedo mienu na aka ne de omode omho akenru police for abomodin ahese omunsa ebetimi akawom na niema omuhu ye ewo honom eye AK47 sanso na back tuntum eye to pump action yibi achese ninina ebi ewo honom na mpanifo nso HMA yade omaji Toyota eye Voxy eye ehyen yibi se ne beya ombetim de esi onamama hwemu atimi akoso no mugidi se sa hyen no anakronfo no ebomodin ha edi djuma ewo honom na ye poster omudi betu Facebook ana police command HMA yade a suspect omugidi pa se ye kronobo ekoso ewo mpotem ye manso ene oboase nina no yade omo anomo hyase sanso na kronobo ekoso ewo mpoho eye gold honom no so no omuhu ni se sa kronobo nipa nan ene hyase eye nyinahini highway eye kronobo no so course wo honom no eye nipa nan ya ana ebo omodin akobo krono no eye koko shed robin so course ewo sehwinu ninina no mugidi se nipa nan ana edi djuma wo honom ye pass se de mumienu atanananom ewo nseda police for bomodin ahesa omunsa ebetimi aka nipa mienu a aka no na hwehwemu edi kan no ekire se yade omoka omho no ebi ewo mankran so sanso na tamale eni brekum asese de ohwa na omodoso ye papa na police for bomho modin aso omunsa betimi aka wom hwehwemu so etimi ekoso
Yanto akasebo no so na yemfiri Asante Mantendem. Na yemungure mwe ewo Ghana mampeni John Dramani Mahama akache. Na Ghana mampeni edensem atuda echirima. Odi yawo ye papa ewo manyim enema bia in fact odwene ho a ontiase eye no mampeni senior man waye so pepraise. Na Ghana mampeni echirima. Yenma ne se na me ena omanyimu akyerɛkyerɛfo etimi ekwese wone momre ekwaje ntete mfie pii echi na mpanifo atete na manimde ne nyansa se omra na ometena se na omekyerɛ de se okyerɛkyerɛ ni na okyerɛkyerɛ ni kyerɛ de abehu a na sukuu ni abantiwa bia fachi ni wapa anusum adenti a okyerɛkyerɛ ni ahye ne se ene waye late wakɔ break waye late nti onte ase mobaka impo a ubogura mu ekopie mu wɔ offense ne mpatam a ene sukuu ni baako etumi kɔfa 9th ekotu teacher ni baako ani ekyerɛmu a adenti ene wono ɔde ne ho ɔde ne sisi ɔde ne pa wakɔ break na waye later kyerɛkyerɛ ni utumi pa ne de ehia ɛsɛ utumi keka wadwenkyerɛ ni nti no ɔpaapa ne sum etu nani bepem sam na mekesei ekyerɛ din enkwese hwem na Ghana mampeni ekyerɛmu sɛ ɛba ne sate sɛbe yɛbɛtena ɔman mu na sukuu mmɔfra ɛde akyerɛkyerɛfoɔ nkwa agorato press ade a na nyɛ de bɛboa mɔman no discipline anasɛ sɛbe ahohyɛsoɔ akɔnkan wɔ man mu Ghana mampeni kyerɛmu sɛ ade baako akɔso pa ɛwɔ kede senior high school no mu a etwa ne nsurum kyɛsɛ ɔdwene ho a ɛyɛ ne nwanwa akram na Ghana mampeni sika mu anasɛ ne kasa mu ana ɔde to dwa ɛwɔ mram Ghana National Association of Teachers ɛyɛ NAT wɔnom delegate conference ɛto dwa na Ghana mampeni kyerɛmu sɛ wohwɛ ɔman Ghana afi atwa mu ɛwɔ mfempem mmienu ɛne aduonu enum a ɛwɔ October bosom ne mu a video ba bonte a kyerɛ sɛ otumu sɛ school ni abamu abaako o kyerɛ ma kyerɛ sɛ ɔno no nsɔhwɛ twere ɛkɔso ɛwɔ kede senior high school num ɛna ɛyɛ mathematical ɛyɛ teacher ni ɔkyerɛ mathematics ɛka kyerɛ abɔfra yi sɛ unua nsɔhwɛ twere de yɛ mɔkro no ɛndi de ya kyerɛ no wonim a wo de antwere hwe fato na kɔ na school ne se hwe wo pa ma wo fu atua school fees na sɛ nsɔhwɛ na yɛ den na mewiam kakra wo ba be yɛ rough wamfa nya gro otisi kyerɛkyerɛ ni so papa no sum hye no so yɛ ne sɛ pasa asɛm wei ɛna school fo mpanifo ekokɔ yi posifo asutire na mra asɛm no ɔmo no kɔda posifo no ɛna abɔfra yi awofo ɛfa akyire akɔ post station hɔnom akɔkɔ yi asɛm de ba fie sɛ ɔmo srɛ wedie yɛnya ne fie asɛm na yɛnka asɛm wɔ fie na wedie yɛnya ne kodɛ na akyire nkata na no na Ghana mampeni John Dramani Mahama sɛ wadi ya papa adenti ɛna asɛm ate saa akɔkɔ pie mu ɛwɔ posifo akate na awofo atumi afa kuntu na se akɔsrɛ posifo akɔkɔ yɛ asɛm ate saa fie asɛm na abɔfra sabi wadi anyinaman asɛm ate saa no asotwe bi ada entimi ankɔ amfa ma abɔfra yi Ghana mampeni kyerem sɛ sika twotwo pon ade sɛ sabi ɔwɔ banum na mno kɔma akyerɛ ni ankyɛ sɛ okyerem a gyanya ne saa sabi sɛ nipa di nsɛm hu na ɛsɛ sɛ mmra ne di na fi sɛ ɔma yɛ timo no mpanifo aka asɛm mi sɛ patapa pieto ya demra na guro nti sukuu ni abɔfra sabi wanhunu nyansa na wo bɔ nsɔhwɛ mu kro na kyerɛkyerɛ ni watea wa watu agu no so ahwene sɛ mmɔbro de a na ɔmanga na mmra ɛsɛ ne abɔfra no edi asie ye pam Ghana mampeni kyerem sɛ ɛha adwenti yakɔ yɛ ne mu no ebi nsi bio da kwan obɛfa so bɛbɔ akyerɛkyerɛfo ho ban sɛ bɛyɛ sukuu ni bi sabi wo de mmra hyɛ wo nsɛm woto de kyerɛkyerɛ ni so papa no suma manga na mmra na mo akɔ defense na kyerɛ bi no and a safe and secure working environment is a must. Indeed, I saw that video of I think it was a maths teacher being beaten because when he was invigilating, he refused to allow our children to cheat. And they had a sense of entitlement. And so why did you not allow us to cheat? And the unfortunate thing is that the matter went to the police station and the parents of the students went to the police and they said they settled the matter amicably. I mean, how is that? This is assault. It's criminal, you know. But when we inquired, the police also said, I think the teacher was compensated, so he didn't want to press charges anymore. But I said, at least the children should have been booked. They should have been taken through the legal process. And at least, if nothing at all, they should have been bonded to be of good behavior for a period of time. And then we'll believe that justice has been done. But just for parents to come and, you know, pay a little compensation, it will encourage others to do the same.
You know, and so as for assaults on teachers, I am with you 100%. We will deal with it. Ghana Mampeni John Dramani Mahama or your guy pa. Or sister same way, Yanso no ampe pumesibra. The bayane se mofane behuni say, we dear me bo crampa babitria, into betria metime sibramu ye pa. Enti we nin sama, Ghana Mampeni John Dramani, Edia Tuja, Edia Fra. Asotra hodoa achechirefo bi eje edifri adusuafo no ensem eho Yentwa kasebone so na Ghana National Association of Teachers abomodian echiremu se amomomodian no yenhwemu emfa single spine eye pay policy nim echirema sene wo hwe sene omobo omokoko hwe sene eye pension system ne so ekwa na chese ensha chechefo ni nkran so bebomodi atimi aye adwuma hronko ewo eye education sector nim esansa de nti no musikasem enkoye no omde omahodi na abehye se omoye adwuma na ewo dwumadi omoye ya bampanifo ebaye ananat president eye Reverend Isaac Owusu edi tudwa na ochemu se ohwete bia chechefo ni woma enye kra esansa de nti ana wosan omutimi ko school ekosunya ade amfie bebre na niam ahu behia so omoso de beche amofra na de na omoso omoho ebetimi atọ wo no enya ade a omenya ewo hono madwuma so de ebigu omoso ye papa nti na ntimi mboa ama ye mpuntudwuma entimi enkoso ewo education sector nim sanso na de to abanyanim so omomodin no munye hwemu FFA ye single spy eye pay policy nim esansa afiwe mu de reset agenda na omofa no nka ho na ntimi emboa achechefo no na omonso esefata so omonso no betimi anya ska betimi aboa wam na show mu nkran no betimi aye adwuma niye na ochema udia akatua no krampo na ya de a pension eye system no so na hu hia so mbetimi ahwe mesansa de nti ana obi be ye adwuma na afi obekọ na homidie mu na chese 500,000 Ghana cedis impo ontimi enya eno nam so mbedi arehosa na chese omatimi ato na nanom ewo nsie de wasa ban ebomodin aye bibi etimi fa ho anye krampo no so mutimi nya 500,000 Ghana cedis se pension pay krampo na ebetimi aboa wom nti omomodin anom hwe na emom niam so mu hia wadisua mu nso na omomodin afema wom se na ebe adisua ho nsem ebetimi akoye. We will therefore demand the following: 1, an immediate review of the single spine pay policy. Within, Your Excellency, an immediate review of the single spine pay policy within this year to reflect your government resetting agenda. We are resetting Ghana, and so the pay policy must reflect that resetting agenda. It is essential that we advocate for improved salaries and benefits that recognize critical role teachers play in shaping our society. A well-motivated teacher, Your Excellency, is more motivated, and this directly translates into better learning outcomes for our students. Number 2, Chair, Your Excellency, an urgent need for a dedicated funding for public basic education in Ghana. Chairman, Your Excellency, quality education is not possible without adequate funding. Thus, funding of public education should be guaranteed at all the levels of our educational system. Eniya utiye not for President Reverend Isaac Owusu. Yantoa kasebo no so na yenyina mu ewo finfin mantanim ne yepie mu ewa kaswa. Nandrada ene jabrane etimi eto. Kaswa new market edwada tanim machese na edwadifo akoto ene won meja pare dodo na ene jai etimi apra ne nyinada etimi edekrom na mra eja no eto kaswa new market edwane mu no ena Cross Media Group semhweni ba ko an den ede Samuel ato ekopie mu ewo no homoden etimi ekwa akobo amane maganafo ehunu eja na ato eye kaswa new market nim ne awudi ahodo a eja no edi oman Ghana. Namra krachi eyi ni fun a na wo ye adwuma sensentwe ni pe na Ghana National Fire Service metre odumja adwuma ye konim nante ne bi eba ne nchen na maka che ne secretary na aha wugire no ede na wo je na watwe fun tententen sa eja to hanom ye pa boafo adumja watwe fun on nkuto na anim ayi video twa na mo sense hey twa ho gina nchen na kan ni kire mi say emna ja ne to ye egwo ewutu senya east mensenim ho no no utum se nimpa pi kobon chenku woni tuasa sabe sejeto baabia na Ghana mlante yi binum asabe krono empa wonum pietom dai
ebi pese okọ wi ade ne ade ante no na otumja adwuma yekuo no mrante ne abre papa pante no yeso mu na nam hono hwere na sabe wo pese odi nsempo ne yache wo ne yasibramom na nka ne batoja kire mi se enipa hodo andrada otumja adwuma yekuo ne ma bi etume hwe wono mo hono mo no na enya semukuma kra na no ne mu baako ekọ insentwe ne din de Samuel Adonche na wase owura same na ofun ye kita wi de na apese wo kire no na wase wo senior me yensentwe ni me card ni na ejana to ha ne nti ene ye mpanifo asoma se yemra ne bebo amane na yenya report emfanfa na wase hwe okay wo de mate okọ ya pe na foforo ba ne nche na mo se krache wo ye den wase me yensentwe ni me card no mo se hwe wo yensentwe ni ti den eja to ha nsentwe ni wo be ye den ene ha den aha mre aha den aha mre wanda omusaka kaka kan saa nyasim kuma ne bet ebo na sen omatimi set enu achi afofra gyina nkyɛnkyɛn ene oba Facebook no so efe pa we ne esen wo movie no eni da ho rough we ye action eye frame no chese omutume de wono ma chanu tumi pae kobna ne pempem na agye kwa na wakoto ne waso ne ode ahye enyasim kuma wu namna pinchan ne koswa na owura Samuel Adu echire mi se obi di sika ma ne so mfa nkwanya adwan sika na de ma no edoso pa na ne bag no na ne ba ne ho so na sika no bag ni so abie na chese sika botene ba ye 220,000 no sika botene ba ye 22,000 sika ne ba ye 220 million ana se 202 million mom 202 million ni nyata enipa bi yatumi atwen e de afa ne bag ni ma sa sika no odekọ into no kata moden akọ eye police station akọ ya report aba police form ne de kodie ntia nam so a ene wo ma sibram no menne kutwa aba ni padua ne sika nso ti sika 202 million so odum jadwuma yeko ne ma na sibram no nipa bi etimi afesika nde kona ma wa chekere nsem ato nsɛmtwerɛfo ne nsɛm sei na ɔde to di kasebo animu sɛ wa wonim ye dwuma ye enra eja eto eye kaswa new market wonum ena na no pay yaba for ye update enti ye report the reporter ye guso aye ya na yehu se eye fire service personnel na to egu eye civilians ne so a che se omo bom de omo helmet yi ebobobobo mu tirimu a che se na eni eye nyan enti ye guso aye dwuma me twa enti video na me guso a me twa ne the scene e koso na mu se fire personnel no baako approach me first and I make a chance say I'm a media person enti ono no e ko na chi ejaye enti na me hu ya ne se omo nyina se atoko aba me so e be attack me start say omo bubo me belt say omati belt no na me phone omoji phone ni film nsem na omodi phone no ekoye enti later on no na me realize say bag esen me ho no bag no so ebie enti me check hwe na je say misika 20,000 den efi misika so enti no nia esi no fire service no fi kaswa fire service say eno fire service for bebre we 8 ne ba ye but omo wie edwuma no na omo je echi de ma ye kaswa fire station and bridge fire station for no enti omo nan na ye beto omo ha no pay ya je say omo so omo hwe say jan betumi akofo no makwa ye ni omo nyina edi dwuma sa semu ekokosi ye say omo attack me abo me hwe me say echi kura abo say mark omo ma me mark kura wo me say echi ha no mu say na hwe me wo say na ye obi sika amde kwakọ ye dwuma e de ama no enti now no pay was say adwuma we nti o say me rush me wi ana me de ayede me de onipa ne sika kwa de akwa no e na we mu nyina akwa ba sika no bundle ba kokọ e na ba ko no bundle ba ko no so me check in no so 200 ayede efi so enti na yes almost 20,200 e na efi me sika no so sisi ya say me police station my report to asem no wa ha no mu say o me take me statement nyina nti no me twen the next action from the police enti we o twen anamotu a Ghana Police Service emnante ne betu ede afa ho eni a wuti ye nsɛmtwe ne oyɛ adwuma ede ma Class Media Group ne den ede Samuel Adu na wote ne nkan na ne kwakra mu no na ma hye bedwane ede ma awutu Senya East ye me wofa se oniminyam for Felix na koyo okuno edna no ato asemu echirem sem osra Ghana fo nyina na ne mo wei ene nsɛm ahodo aba abonten efa hwe a wonom ahwe adehye bi ene nsɛmtweni no ono wankasa no oyɛ nsɛmtweni mapa ne senti ontumi entena se enhwɛ mesabi nipa bi yentiete omofa hodie so ɛwɔ kaso ne potemti hwehwemu gusu a ɛkɔso ɛde fasa nsɛnsɛm we ho ono wankasa bɔ no ho moden etumi atwe tetefon ɛfrɛ nsɛmtweni Samuel Ado ɛpɛsɛn kono wankasa ɛde ne kopie mu awɔ yare sabia nanso Samuel Ado ɛkyɛ ne sɛ ne ho yɛ pa ne mom ade abaako ha no ɛyɛ kutwa kakra de ne nsaka kutwa ɛna afi nso no ni sika eye 200 eye 2 sika na emodu pa sika mba de say eye 200 million and 200 cedis eka ho se sika ni nyina no ekọ
mana so aye hye penti obesre se sika de ne saka beboa na ye maame na akoyo kirem se obeboa na ama justice etuma adwuma se be ya se be o man ye tim nipa bi emfa o man Ghana mra emfa ni agro sa anope me be here na me hu video. It's rather unfortunate say bibi say see so me amene Sammy Adjoa akasa enche bi okacham so police station. He's putting in his statement and I can say already statements now onjai dey aka me mama I would follow up whatever it says or send the phones anyway and see I would follow up. I even wanted to take him to the hospital but say enye bibia I was say hospital so it was a media there baby I make say media no me am a media person, so I tend to be biased towards the media a lot. But I wouldn't sit down and say bibi ebecho minia my colleague media ni. So we will address this issue as soon as settle issues of the fire. No, I'm just happy say on prior and he's in good health. I would follow up myself. It's rather unfortunate. I asem we de yepa say akoba ne sa eni a wuti ye eyamahye betweni edema de hia wanom ewo ewutu Senya East abato empesua so ne den ede onumunyamfo Felix na koyo okuno ena wote se o kirekire mu ase ne hwem mapam beye biade afa on beye aboa emma justice etimi agyadwuma ediama Samuel Ado a oyensem hweni a odumgya adwuma ekuma no etimi esibram no Yentua Kasiabone so na NDC mpanifo mo fantia kwa South constituency nim ewe poemantemu enne memende etwam ye yopepon bosum ne de tosom yensa wo fimpimienu ne aduonu nsianim abomode akoka aziyefo mo adwuna se ene omo akosom na omo chiema ya de omo ko ese ne be ye omo de aseda piese be mo nyankopon so ahwe omo so ewo fimpimienu ne aduonu num nimu ama afe akọ ababeto om no sama omo di nkunim ewo fimpimienu eni aduonu nan ni mu na bro mo ne nsemtwefo etwetwe nkomo ana otitinani ede mempesua ne so Mark okrekudi tudwa na ochemu se abra omoye omo mfimpimienu aduonu nan campaign no omba omode akonsori ahodo na SD asori eka ho ebo omode akobọ mpaye ede kire nyakopon so hu omomobo so ne beyom bedi nkunim ewa abato ani eba betunim na nyakopon ahwo so omomadi nkunim dia na wo so omosan so ekonom dia sidia piesie ede ekoma no eno ka hunti anampanifo no bo omode akoye ene adwuna se SDFo ebo omode ekosom ye sanso na di tudwa na ochema ade a NDC fo a omo fanti akwa South ebo omode ahesa asumdwe ne nkabo betimi akoso ewo members ni ntem no mabomode aye adwuma se ne ebe ya mfimpimienu ne aduonu watwe abato no omesan so edi nkunim no metimi edi oman ne so ntomo obomodin asre mabunu ne so momomodin ya no momfa nkabom enye adwuma no momasumdwe nkoso no mo nso behesa aban ne bepa adwuma etimi edi amawom mati emise ohwe na seda na se ne mama so tie no mise ye to abama yi di nkunim no afimu an ye wi enti afie ni no ene memen ye to abana ye ba ha ye to abana wi ye na ye wi ni ye ne ye ba ha Saturday sian ana we anso ne first Saturday a ewo afinum enti no men so me SD ni ti na ese me frame mpani for say mama yenko na yenko de nyame ase enti ye ba ya aseda na de bre nyankopon say wa hwe so 2025 ni nyina ya antibody bia me ne executives and the party for ti na ese ye ba na ba be de nyame ase no enti ne meme mu ye ba SD asafo ewo achemdwuna ase nta ha nso na emi crew enti nyame bo a wo chena so ye de na ikire abumPCS na ewo nso yakwa akotoa so ewa abumPCS ho ye pon CAC na atense ya ese ye nyina bekan ho abum ni ato se didi kakra already ye di kan ho ye party for the mo ya we mo be capture ya hwe om de na but we di nyina ye bi sa to ayo mu ni edidi e wo fi aka ho na kire se afi na ye rem no yempentitemu ene ye de nkabom ene ehase de ewura sa afi wem se be ya bibia ye be ye no so betimi akoyi ye na ya be yedi oman no so ye de ye ne se se boa aban no ama ban ne djuma ekoso se party no se ya aban no so ntimi nya djuma no se ne ye opese oye no tie se de asibia no ya tugu ye chi na ye move forward ni ye hwese ye de amamu ase yensa ye focus ni ye hwa amamu na de ase yensa no bosa ase Ghana for no ye beta o mampanin ene na apprentice achi na o matimi edi so
Eni ya uti ye eyo titineni edema endi siamanyoko no ewo fantia kwa salt abatu mpesuane so ewe pweye mantemu eye mark okreku na manibo ye nsem chironi konti hini kofi obo ana debesomye. Yanto akase ebo no so na yenyina mu ewo nkran pompune mantenim na galamsey okwekase a omenye swai ewo so de yade a yeguso prepa se betimi akon na yetimedi galamsey no esunkuri se beboa na oman Ghana yakwaye yensuo ne yatena yahodo ese no yetimi abohu epan na Chief Executive Officer Michire Kofalbai edema Asiedu Herbal Center onukure ya enekofa eye Dr. Asiedu Amagashi anase Amegabites Dr. Asiedu Amegabites etibae Dr. Albert Asiedu Buadu ede adesere ede ato Ghana mampeni enim sei osere na da galamsey ne yade eguso yekoso ewo man Ghana mfana pia chese ewudie pa ede ba oman so no sunti sese mampeni oma ne nan ebo no to no oboa na galamsey ekon no otuma ekanya ne ho na ohyemu kena na senior man echiremu a sunsuanso bone a galamsey ede ba oman so no wuyi yensuo ene yakwaya hodo a ase fringe eto nchen a ya chena ye nyina so esei enam ne senti no wohwe Ghana de hia wonom etimi edunubra ena afin so ni tan ena afin hahama etimi de ye nuro eno anu ma nipa nya benom ne yapom de konkan no so a enam suansu ahodo na ase ni ntino womo so entimi nya nsupa emfa nya nuro a amom dwumade omudie na ho kire pa ne nkonta na ato bentuma aha dwen papa o kirem se nkurase ne memia pimpo a nsupa nipa benom eho aye den ye pa etimi de ma wonom a obetuma nya nsupa no ma agye so kokoto pure water eno ache nso opensuo de aye na aduane adi nso a Adjoa Agyei Sika ekoto pure water fi se nsuo ahodo a wo nkurase ne nyina da no galamsey fuei etimi ase ne nyina na Dr. Albert Asiedu Buadu kasemu ene wo kirem se osra Ghana mampeni se osra na da afi wo nkuto de ade ba akopa ebetimi aboa na aso galamsey okon na no na hwese galamsey ne to betwa no ontumi fo hye kese ya pam emfanto galamsey no so omra no kurakura na emfa hye pamfa nwa akwam ne mmo na galamsey no a esai wo maga na atena yensuo ne yakwaye no etontum twa na oman Ghana yen ye fa hodie e wo manyim yen yusu haban ye yusu nubna ye bowra ye kwaye mu a eno an ye tutudi ye nro no but they say ye twa ni hwe baabi a yakwaye mu a galamsey no eji asase no agi yes ase ye nuba nyina mesre aban se mahunsi wo otu na mo mia mu ye mo nwura yakwaye mu mia mi kro mu anyina mu ya bremu nsuo ye fie ene wo nsuo na no pe edu anadwo aye na anadwo no mo ba betu ade be china eno ano no omo afi what say bibia nko so ye be sere mom kutia yen aye bibidro enubra no enwura mu nwie ba na ne ekotutuli ye etan so mo asani nti eya na ho aye den ye be kakra bidro kwa ne bo be den pa ye sra ban so mom on tune no mo na ni nko ye yensuo ne ye nwura mu ho no ensuo no kura no ye nya bi fa hohuru ye nu ahokura bi ye say wo kosa bremu nsuo untimi fa nya hwe de ensuo ye sra ban on twa na ni hwe ye nsuo ye nwura ye kwa ye yesre no ma na ni mre ye na ekutia yen aye bidro na ne kwakra mo no ena senior man Albert Asiedu Buadu kasemu ena wotire ma Ghana for besere ye pa ebibidro pi aba monte adodo na atum se wedie eye fake enya dupa na wa monte so Ghana for pi na eta wotire mi se enimpa bi akwakofa fake Amegabites etiaba ono eto ne den se original Amegabites o kirem se ehene ne ha sa ndro wei wo montena nanso enya original enya no kreda ye ka obi a okokofa Amegabites de baya eyi wono Dr. Asiedu Herbal Center eno obo no homoden eye adwuma so na tesa akwakwaje tumikrata ede afri asoye hwe oman Ghana se insu aye no makwa ni paduam anomde abakwa ni paduam nyina mekire FDA for the stamp team so de ama no enti e ba ne se ne obi akwafa fake eye bitede aba bonten eton ne se original Amegabites o kirem se asam no eyade a ewo court na ono gusua ene FDA mpenifo edi kasubom aboa hwe kwan wodo mbefa so am wo metimi etusa enubone ahodo anipa bi de ba bonten eton de magana de hye no ma wono mu kirem se na ye original nanso se ndo ni nyina no
emra ma ho kwa nipa bi eton de Ghana for ma yeni na wo yipa se be aboa krodom enwani Dr. Siedu Amega Herbal Bitters me ye kofa bai me ni CEO me de ba ye 6 years ni me de ba bonten me na me sha ase e wo China mo na chi na mbeto aso wo 3 junction ha me wie na nyamiado me de akọ factory ho na kusa me say Amega eye mienu ana what is Amega bi wo ho a Amega e ba akọ anche ablantie bi no supply me nsuo ono akasa so tobi ton owo hosi a woto Amega ni bi ton me no kasa ikura no otobi ton ikura wontua Amega anche no ba me nche be ka kire me say minua me mfa madwuma ne mra ne nche ne ye nya Amega no and am see there be me mfa nko ne mo ba bi am ye no me ye ne ho akakra ye hu ya ne say wakọ blande no ho 23 December me try ka say afia ni wa blande no ho nyina say oye original Amega me kwa de na minim me suma manager say manager nkohwe no onye me sika mre me okoye na wa blande no ho nyina a wo se ono so ye Amega na onnam a okeka say ni nuane me minim ne ba bia me half ya chimni a me firi achim anyina me half nso ye aigba me firi achiavi my igbedin ne Amega no kwesi Amega so because me ne me yire jai no ye original Amega nya no kre Amega eye baako me am ne kofa bai Dr. Seed enti so because Amega bi oba bi mu nya no kre na ye nya original Amega me ko am ne kofa bai am wo sister no mu di dada no achi nso me di ama me lawyer am no kase asem no court enti me pesa me kan sem bebre esan asem wo court wa ye ni tu na mo bebre sa ai sasem court a yen kan sempi emfa ho ehwen de mranimfo beka ede afa ho ene a wuti ye yakofale bai ana chief executive officer edema Esiedu Herbal Center onu kreya ene kokofa Dr. Esiedu Amega Bitters eba ne din Dr. Agyei Esiedu Buadu ena wuti ye na mane boyi yensem treni Emmanuel Opoku Adusi dudu abonoma ne say DJ active na dia mane boyi efri Enquires pompone mantemu ede ebesom yen yenyina we sina madwen kyerɛ ne ye monitew ye mfa mama ne ye nkwa akropama so na nsema hodo a edi adencheche akropama so no ye mfa emu nkyeremu ye mfa ensemo na Starboy ede aba na wo so hwe live and clear edi free ahafumem airport oti DLFM news no size happy birthday to myself oh Starboy ya menhira ne wa woda de yankopon ema wo nkwanye tenten o ma afu ya wasim ne yedie ene nhira enamra wonsira bam happy birthday to you Starboy ahafumem airport ya menhira opi na Sweet Elizabeth ede aba na say good evening my dearest Uncle Sam ene beautiful Sikapa oh it's so sad pa say trader akotwa hwe nipa so econom o say yankopon hu yembo pa Sweet Betty ni odifri Lebanon zone 4 ene wode eba yem na akua mo aboaten ede aba edifri Ablekuma Central ene wase AK Dr. Mahmoud Bawumia ebeba ebedi MPP anim 2028 muama sema na Slopen ode aba na wase Bawasaba GH ohwe live edifri tama community 2 BBC medase be yedro de ye bomodin across over across studio B na yakọ na yede agudie mu nsensem aba besom na ansa na no tiwe mi basisi a FM. DL Power Sports on DLFM. 106.9. Wedi agyei so ampami wo fa se Bismark Adusei man busy atrase enso do ekoso abropama so no yenkọ ne nchen na mfa meso Bismark wafa empom ti sei yo adome ho ade pa ye da twede ampo yankopase o nyame adome te apopa ye hia na ache nyame adome ye hia December yi mani anhye so kra wo fa metu kwan kakra na ese mekọ nem ko prepare chiri kakra ye de hwe chiri yanko ba bia ye hia ye bedi nkomo ensem wo ho nti no ye nya wo na kansem na fagagum na ensem wo do ekoso no Ghana fo hu de ekoso akopama so right voilà busuanti jamo adjubiem na jamo akwa ba mra kasavirikese su dia 106.9 mega edemra so se
say ye jimre na che say ade e kan say agu kan semu nsem anwumre yemfa ni nyina enso emesom Lumba super dam abrano bia ye trans say dia omo na omo so asema yede agu kan semu nsem no enso ebedan odwumadi so frame Bismark Adusei ana sempo kra ne man bi say meje so Mr. Kwame Afumwadefo boampom sende hye no Jesse Michael Awuni Kenneth Tata odisika branti ana Africa ampo abranti friends say obroma nuanu nyina atachire say producers ana nanwume imagine me de agudie mu nsem no enso ede bro ye sha ase de asusua ye be sha ase de afifie ya agudie mu nsem no na watwa wie games awdo pina tojwa ukopiem game ba ko na ni di achire pa no eno tojwa e wo takwa na boss at the time Media Sporting Club enso trefie club na friends Accra House of Folk Glorious Accra House of Folk Continental Club Master so muchi ayo mo e ka ba ko mantimi atakwada na je friends Salim Adam senenya the only goal enso sa game ni after the game ya twiben coach and ni dino ede Masau Didi Dramani head coach ede ma Accra House of Folk odin komo bebre after say lose ne ba yentie Masau Didi Dramani. We don't deserve to lose. We controlled, greater part of the game. They also had their moments, and I think that they scored a very good goal. Na just eno ne nkomo pani a friend say Masau Didi Dramani head coach Adema House of Folk so no na just lose eno e bae enso Adema wan otakwa no na omun deserving pokrasi on bedi sancho no na eno achi no say di nkomo o say ni players no scoring abilities no e form na ni nyinam no e work in progress Masau Didi Dramani. Saw the chance we had in the first half, you saw the chance we had in the second half. These chances you don't miss them, but we are still in work in progress. Weye yen koma Masau Didi Dramani head coach Adema Glorious Accra House of Folk Edija after senra enchono enso e ba e otakwa na opania je friend say Ibrahim Tanko no head coach Adema Media Sporting Club on so edin komo say ne jai. As you know, the game was a really tactical game. We have to dig our mind till the 90th minute. But I think we have the most of the ball, we possess very well and then keep controlling the game. I think it's a deserved win for us. Na Tanko yamusa se as strikers no omuntimi hia midfielders no ana ehye goals no yentie nchirimu ademai. A team, if even the defenders will score the goals for us to get what we want, I think, like I said, our midfielders, how we play, definitely they will have a chance. If they make use of it, definitely they will score more goals. First round. Hello, ayo pania je friend sir Ibrahim Tanko head coach Adema Media Sporting Club ya to so ebusan say first round abawie ya na assistance ono ana we ready kind say na second round no offer no. No, I think in the second round we know that it's not going to be easy, but definitely we are going to prepare ourselves very well and then go game by game. Why ayen koma opani a your friend sir Ibrahim Tanko head coach Adema Media Sporting Club Edija after senra ne side Media etwi club na friends Accra so folk ho e kaba comment mi ante kan katasi abrantie friends Salim Adams na me no ka say there Ghana Premier League first round ye dia bawie na general statistics no ukopiem say ya na ho komot me patro nya 153 games and so home wins no 87 and away wins say bia club be traveler kwa we wakwa fa win no and also yenya 21 draws a PM no 45 and goals and so our first round me 288 home goals no 196 and away goals 92 not just a Ghana Premier League nedia and Pempino home sides no taishe goals p and so ya didn't nyina so ma na first half goals ni yenya 139 and a second half ni recorded 149 na yellow cards a PM and so first round no 565 and a red cards 18 and also etimi PM penalty awarded no and also yenya 36 and a penalty score say bia yaji penalty 36 out of 36 no omutimi convert and asempo no omo boate ade to atenam no ya recorded 28 and a penalty make say a player bi kwagina chire o maso na chese wa bafa nchen yenya 8 and a on goal say player bi and so obobo asho no ankasa ni goal post no no and also ya recorded 9 assistance there meno kasa ko PM and so Ghana Premier League log ne so dia say and on committee after weeks 9 and as 17 no Media Sporting Club already kan ekita 34 points bibiani Gold Stars say 32 points Asante Kotoko Club ya metema ana midiomo komono omo 30 points and Aduana Stars and outside Aduana FC 29 across the folk
ɛwɔ 28 points biribi ansesa na sese ya ana ɛbɛkɔ na ɔmo a kyɛ sɛ ɔmbɛtumi nso akɔpie ma relegation say na ɔmo nkɔmɔte All United ɛwɔ 16 position or 18 points ana Brekum Chelsea ɛwɔ 17 position ɔno nso 18 points ana club na friends 11 Wonders ɔno deɛ kyɛ sɛ yɛgyina nji or 6 points after 17 games a ɔno ɛdeda 18 position a yɛde nkɔmɔ ne nyina nso ɛsom wokɔpiem nso top scorers a mepatro Samuel Atakumi akwadawe edi ne dwuma de ma Bibiani Gold Stars so ahyɛ 8 goals Emmanuel ano edi ne dwuma nso edi ma Nations FC or 7 goals ana Prince Tweneboa nso Baseke Holy Stars ɔno ahyɛ 7 goals ana Rudolph Mensah nso esi akan de ma Swedro All Blacks ɔno nso 6 goals ana Suraj Seidu akwadawe edi ne dwuma so de ma club na friends Dreams FC ɔno nso atimi ahyɛ 6 goals wei ɛne reporter ɛno nso fi ɔba yɛde ne nyina ma na top 10 most home matches wins no ɛno nso sei ana nkɔmɔntia sɛ bi a club bi tena fie na ɔno nso etimi ewini no Bibiani Gold Stars ɛna top onya 7 ana Samata nso recorded 7 on the home Karela United recorded 6 Mediama Sporting Club recorded 6 Dreams recorded 6 ana Kpando out of Lions no recorded 5 to so sa ana yɛde nkɔmɔ ne nyina nso ɛma na kopiem nso ɛwɔ most away wins a Glorious Accra folk ɔno etimi record 3 or sɛ ɔkɔ away na ɔkɔ gye 3 maximum points nyina has etimi ɛyɛ makoma miɛnsa nso first round nim Aduana Stars nso ɛbɔ mɔde ɛyɛ miɛnsa Kumasi Asante Kotoko Krobia Metema ɔmo nso etimi record 3 ɔna Mediama Sporting Club league leaders no ɔmo nso etimi record 3 Bibiani Gold Stars record 2 na Swedro Black dabi Bibiani for no ɔmo recorded 3 na Swedro All Blacks enso recorded 2 a yɛde nkɔmɔ ne nyina enso ɛsomo ɛwɔ dwumadi enso yɛmfa nkɔmɔ kakra nso so na fe yɛntwa omra yɛngye aboafo nkrato na yɛmfa mana ne nkɔmɔ ne ma ɔde a ɛna me no ka sɛ Aduana Sporting Club na charge ɔmo ne nyina ne sɛ after ɔmo game a ɛno ada ɔmo tena fie ɛwɔ Domani Vision FC boy no ɔmo di ntwo no ɔmo ama ɔmo head coach Sioba Aristika antimi a report enso ɛwɔ post match enti me no ka sɛ manya report sɛ betimi ya sanction Aduana Sporting Club team ni nyina enti omo wo hwebe nyame ya dom ochina so mbe yi omo ano eno nso e kakra fi oba na Nania FC anso so no manya nte se FN nso a charge omo me pacho after the game enra da omo nso boy anase we no last weekend omo ni interlies games no anase game na course no omo nso timi ma ho kwan ema omo fans ne assorted match official referees ne lines no enti reporter mete se FN charge omo nso omo wo hwebe nyame ya dom ochina se omo nso betimi akoyi omo ano na chese bibi bia kwankan ana Sankara Nationals nso no omo nso tabo pa ana yede abo omo nso game omo ne Tamale City anso boy no last weekend omo nso ema ho kwan ma ade e kan so omo fans no enso toto abo ne ensuo eba park ne so se match officials no chese yedi omo mpabra ne sa enti omo nso ya charge omo amede latest any report ni nyina enso edema ewo dwumadie ne so me patro club na ye friend say Summer Tex 1996 omo player ye friend say Ebenezer Aqua me patro no so ya charge no ni nyina ne say last weekend omo game amene hasofo keboy no ono nso eye niam ho bi empanifo se unauthorized sport and I say on sporting behavior and ono nso show ya towards across folk player back one and onso so enso ekoso ho ono nso we benyame adom ochina ono nso ebetimi akoyi ni wan no na yese bibia konkan nti on this note yanda homra yanja aboafo nkrato ya ba yade amana ne nkomo no ebesomo Lumba in Super Natural Mineral Water. Get a grip. Lumba in Super Natural Mineral Water. Get a grip. That's it. Lumba in Super Natural Mineral Water. Get a grip. That's super break. Now, for the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Yes, indeed, getting ready to rumble. Diana is a Lumba Super Dam or the Alpha Flight number deal.
106 na akonko phone cross so latest and exclusive in command nyina jade ebe somo na nwumere odwuma di kase so na me no kase die African Cup of Nations no Ghana Kobi enti akwese ho from an enfan ho na so ekoso me no kase nwumere ya Egypt enso ache oman na friend say Benin na bonnet 3-1 after extra time unim say 90 minutes of regulation no game no enso ya 1-1 na travel kwa extra time Egypt atimi abon modern atimi ahye Benin na kanemi ansa matimu baako eno enso ya nkoma efiri oba me no kase ya dia oma buki omu tikita quarter final aya set no me pacho Mali enso esha oman na friend say Tunisia ewo penalties 3-2 ana Senegal echi Kwesi Apia Sudan ebo na kanemi ansa timu baako enti na Egypt nso timi akwaka ho wa share oman na friend say Benin na kan poly me ansa timu baako South Africa nso no tra ya hwe ha ama Cameroon ebo na kanemi enu ma timu baako Morocco enso echi Tanzania ebo na kan baako ntimi no kase dia quarter finals ni sei ana ho popo ya no nso tie Mali enso ni Senegal bebo sisi a anwumre ya no Egypt qualify or Kenya me adom ochina game Ivory Coast enso ne Burkina Faso bebo no nipa bia na so man bia obetimi adi nkunim no ani Egypt ne be hia ana fe Cameroon enso ene oman ye friend say Morocco host nation bebo na Nigeria anwumre ya 7 pm amani Mozambique omonso obi bia obewini bia na be Kenya me adom ochina Tima anase oman ya friend say Algeria ene DR Congo di obewini bia so ene Nigeria ene bebo anase mpono di obewini between Nigeria and Mozambique enso ene nkomo kakra fi wa di nyina ma na yanto aso yemfa nkomo ni pina enfama odwumade esu dia me no kasai Ruben Marquez Amorim no eye head coach e di Manchester United reporter meeting say opanino yeja ne kwan ya bone na situo esan say masa opanino chese resource enkoya osa toto yampia enra omu game against Leeds United omu timi ball 1-1 no omu say enya no krampo na ema yetimi asaki no na after the game post match interview komo panini kwadi ya no eno ana chese Portugal no so ne saka ene mpanifo timi agya ne kwan yede ni nyina so ma enso odwumadi kese so na ube kai say opani a ye friend self say Alex Ferguson 2013 no jam Manchester United ode osome ni nyina ba wi say da bi adwuma no bema be bi wa ma nyina wa retire na after so opani ono nso etimi ja adwuma no hwe Johnny show no live on Facebook champion Kofi Taylor Dama or the images no reaction na aguso yenyo opani bi said David Moyes wa be fa adwuma no abrante fence Ryan Giggs ono be caretaker Louis van Gaal be so adwuma nim Jose Mourinho Ole Gunnar Solskjaer Michael Carrick ono so ebe caretaker Ralph Rangnick enso ebe interim coach Eric Ten Hag akwawe dia chese yeboni dia Man for no obiampo empese obete opanina je friend say Eric Ten Hag din esan say chese ono de ye kase abonkele ye kase onipa wasampa yemfa obia anase ade kan say pan kase ma Eric Ten Hag de Man United for no omu wagide so opanino wasam brutal Ruud van Nistelrooy so be so adwuma ni interim na apania je friend say Ruben Marquez Amorim emprem yetimi agya ne kwanti manju chese after say Alex Ferguson dia chese we kwa na we aba na me no kase reporter mete and self omo former player friend say Darren Fletcher ono an empanifo aboni dia ene me no kase obefa adwuma no enso ayati say anase waye na ono so atimi ay Manchester United head coach na obi kono obeka say obi posti e social media handle DLFM ye handle ne so say this year dey come here say e sack yaw esan say Manchester United eja Ruben Amorim kwan no ukopiem enso ewa Celtica omo head coach a ye friend say Wilfred Nancy empanifo so edin commercial no so mbeja ne kwan eno so a reporter eba yede ni nyina ma Eric anase Hendrick a former player edima Real Madrid me no ka say dia o si akan enso edima Olympic Lyon we no a long base na kwada na kodin komo o si opanina ye friend say Don Carlo Ancelotti ono ana ono nso timi ka chense masa Madrid no ohwe na onya bi mu akoba bi na kope playing time esan say World Cup year emu ana ye we ntino o tretra bench a Brazil hono de masa ye ntimi ntu ensam front o say ono oji advice enso every Brazil national team head coach opania ye friend say the Don Carlo Ancelotti nchen ana na yi ono nso timi de nani akochirem enso ewo ade e kan say Olympic Lyon timi akobo loan enso ewo abrante friend say Max Aleni
ono eye player edema Manchester City or Cologne enso e Watford report amete ene se Pep Guardiola se masa brand temesan se ni defenders ni bebre na pra akwada na je friend se Roscoe Vadio we pra enti ehun behia sa akwada na be back na ono nso etimi abedi djuma enso edema Manchester City ya de report ni nkoma ni nyina nso esomo e wo djuma di kese so report amete ene se Barca enso ene Joao Cancelo ne Entaraj edin nkoma kwa chire pi esansa kwada wei manya report say ofi Al Hilal team nim ena me no ka say Barca omonso etimi di loan offer no so akotum akwada no wa say yes enso de akire Barca esansa ono o say o gidie say obetimi asaba Barca abetimi atwa ne dwumadi no enai odi edema Barca yade ni nyina enso ema ewo dwumadi enso nkomo no bina wa ha na anwumre game ba ko tojwa makacho say Nigeria ene oman na je fense Mozambique ade be hihye so na assistance empanifo mienu ade line up aba okopie ma wa Nigeria foma opani a je fense Eric Shelley sei ana ultimi MAP ana se line up ade ko wram e wa sa game Stanley Wabali ono etimi ada go post nim abrantie fense Bruno Onyamaichi ana Calvin Bassi Semi Ajayi Bright Osai Samuel Alex Nwobi Wilfred Ndidi Frank Onyeka Adimola Lukman Akon Adams and Victor Osimhen wey any first lineup and also starting lineup openia your friend say Eric Shelley Eddie Erem against Mozambique na ko piemen so Mozambique aso ya me patro head coach your friend say Francisco Conde Chikwinho ono so say ana odiko facing Nigeria Enan Sulaini ana Diogo Kalila Mexa Renido Mandamva Bruno Langa Kwima Alfonso Madi, Geni Katamo, Anna Dominic Guess, Anna Witty, Faisal Banga, when so any first levener. Openina, your friend say, Francisco Kondi Chikwinho, and so Edikosia, Nigeria. On this note, yam fine sama I bought one I can see no yam fancy. Now Lumba Super Dama, and I saw I see a dear Jumadiano, and so Besumidine, Bismark Adusei, wo friend man be say Majoso. Right, Bismark that's the pass I would Jim Renal then small to dear him a wagro pamaso eba ebesumi ewo kasiebono so kasiebono yegusu ebunu kubuna sikani mi say Christmas ne de amanfo adia prepare na make say new year nso gusu ekoso na ya na musini oto nkrefri asantiment mu Samuel furu but unu mi say ofiri akwasi so akwasi so no kura di mabi kura e wa Shanty region na senior man boame Kofi boame na project mame na otirema manso akwesi so Xmas final match between Abasi FC and Nafi Bades FC baso Wednesday we ukwade be 7th January 2026 ebetodwa ewo anopa no nkroba pepe enti Xmas final match ombebo no omde ombebo pa between Abasi FC and Nafi Bades FC ebetodwa Wednesday ukwade be 7th January 2026 anopa no nkro na match na hyehye so enti ye nyina yenkwata akire na empenifu eba na doso great chairman Osama ono na ye chief executive officer adema NYC hotel ejinam dendenden Honorable Steven Insia Kese eya assembly member ojinamu bi ena chairman Sika Gari enso ejinamum na nana kwache ejima yeboa ono na ye akwasi so hene mu nyina ejinamu a ondo munya nsere mogitai ekwa kwatra chiri magala we no bibia timi atoye na Xmas eye final match no ye hu se eye Abasi FC ena beje anase Bades FC ne betimi agikwana yakopon ya atoma ukwade bai anopa no nkronto ye nyina yenkwata chiri na ne kwakura mo no we ya woda ekodiama me wofa se ba Salina Nyako Techiwa Salina Nyako Techiwa ono ye adwuma wo Independent Bank ewo Prisia Himan na ene birthday so happy birthday eko ediamao me wofa se ba Salina Nyako Techiwa a wo ye adwuma ewo Independent Bank ewo Prisia Himan Samuel Ofuribo atense yenka nche so pewasem odo ye pande ne Yankopon ede afa ba kwa kan fe ho a onhira wo no pagya onfra dom enkwa adom yedie ene nkwa ne Yankopon emfa enka ho happy birthday once again go see you Serena Nyako Techiwa wo ye adwuma ewo Independent Bank ewo Prisia Himan we efri Samuel
ofoli boata oye ya mani boni awotonkra efri asante mantemu edema DLFM kasebon ye de asi emu semufo ne ya maize mebel entwene se mu ede ema yen champion taylor ede ekopie mu ewo Facebook NF YouTube makasebon no wunya bi ehwe ye na DJ Afiba ebo ye ho ban honhom mu ne honimani makasebe bia dadin ede ma yen na senior technician on duty eya Mr. Samuel Akwa dodoa FN se DJ Zigby ede chinchim efre ne fruma ede som yen akenkanfo miena ye sinkunwa ye hwetia sentem ebesoma ne bire no di ameje so ye wofa osi ade ye the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ye kwehwa na eba DJ Afiba the international DJ afin so the why come why fepa new year new me no ho de aye fe na momu no ekwan na ewa kwani mo from Sammy pa kopim ogefo obosumi ebi omo ene wani ye bom pa se urade ma ye ho ahoden nanim sa Nhyiraba Nhyiraba hwan nanim ntuba unima ntuba son cham say ye sifia hey unima Afiba yere ebia beka se bia Afiba damfo Afiba yere ana ne sister ana ne nua bia binnim senior wawade Onoba into owura musisi want ne Afiba wa adofo pi nti bia na dofo abesra no make asem ahye no one ka se ne yere musisi o se mo sorry na Nhyiraba sa na okan okay ene ebetimi ayi no kre ono na eka de a ene Ghanafo me de machi asem wo fade me nim ho hwe me de nim se Afiba ho ade ne mom so ono ase wa wade de a na Nhyiraba dwumedi ode ba na friend say awoso mate nti ye ko na DJ Afiba ne yere e de awoso dwumedi no ato aja me ni kofitera ni sikapa de ye ko na animre nso pony wo ho kofise pony wo ho from 10 to 12 nti monna bibia be ye de nti mamonna Afiba na de Nhyiraba okay ho feni okay ye kofi fa kamla ne to no so na Ghana fo ho no na na video di ni sie me ya pa wo say won wade ye afin so de obloni no ho afa pa o papa hey Messi Afiba sani odi ni si obe hu asema agina ma obi ai fata wani so wa fa si broni pa o wo de broni anya Ghana de ni bia broni fita na de na otuntum eze o no ka se kra ye nim de wo ye tuntum so ye kokompo ase akwa no nyama ye de ye nimpo Ghana for ya kra mo ya be ya do ba mrepam ya be sani mo ahia me ade wakabu mu ana iso awo no mo ha